Yenina ye dia dance here. Say na Manhyia, that is the king. He is the king that we have received from God. And we can say, oh God, thank you for his life. Thank you. Ema munyina mwatenase ema munyina mwakwaba Nyansapo TV suni onse dwumadi ahodo akoso nyina ye ma munya nte ye se nefie anapa nondu yewura Otumfuo se to abebio asantema nyina hene korope obia ne ho biom wone na pamfo na nanom atena konwa na nanom ahema na nanom abrempon asofo ene enipa dodo na ede na sesum kase ebepiem ewodwabremu ha Manhyia ahemfie nokre Nyansapo TV yenso yeyi yeti ewa ha se dwumadi ne de ebekoso nyina da yere besom yenya ntie sa dwontofo dodo na ena yewura totonsa from Daughters of Glorious Jesus ena fe yemame Dina Hamilton womo ene ankwankre madwomtofo bia womo afre womo afe ukonsore to ahodo no a abusua yentume mobo edipafo wa ha charismatic churches bebre ene orthodox churches bebre ewa ha ya womo eba bebom na yede na sesom ama yetwediampo nyankopon eno nti enche yewura obeba betenase na nanom ahema na nanom ahemfo dodo na afrase a womo eba ehuna sofo mpanimfo awodo no bi yewura divine jemo ene asofo akesefo dodo no a yewura sarebedi akon ene nipa bebre womo eba sebe ya dwumadie no ebetumi ayekra bewe de ebeto fom biada Nyansapo TV yebetam na yedi amamo medin ede asonaba Kofi Mensa Abrampa enenso mene Appiah ene waha de bekoso bia de bemamo itimuntwen wie ebusia dwumadie no pomponso no efrase sanse krobia Asante kotoko hene Asante kotoko awukum apem akom apem beba krobia ye free asanteman ye dom fredom kotoko ofriduduo mu fredom enti no osina badwa so se wukum apem beba yewura Otumfuo se to abebio Asantehene sabrei ono ene tutu tata ya trese yewura ntoma yefe papa fita ekire nkonimdie ekire nkanko ekire nokre ekire mpuntuo ene anidie ena watutu agusu asabrei wone na tena nkonwa na nanom ahemfo di nanimu a wotutu tata ebe dwumadie no aye na sesom ya wo mode ba bema atwedi amponyankopon asemtwerefo yesu ye de ho agi menefie yaba ye ne ewura ye nyina ye ba besom abom ne ye de na sesom ama twedi ampon asofo atena se nti na wo se yewura nso ba na ode nanimu nyam eba beta eche na dwumadie eye krabe ti sabre de yewura Otumfuo se to abebio ena aduru ha wode nanimu nyam eba beta dwumadie no echi Lady Juliet na adruha no sisi no ewura utinko asafu Yehowa a mfie adunu no papa penie ba bia yigina ye ndozi asasa timani na mena nazo kankane obele no yese fie anya amasaka na wabedi enkan na ya sore ewurade na ya to eni ayeyi emanedi kronkron ene anope yefi asemfa na semanedi just lift up your voice wherever you are and begin to thank him. Just begin to thank him. Just begin to thank him. Give him praise and worship. Yes, Lord, we thank you, Lord God Almighty. We thank you, Lord Jesus. Yedi asidanyina maudi. Yedi asidanyina maudi. Yenyanko poni abakasi. Yeah, dawasi ira dinya kopon. Yes, Lord God Almighty. Yeah, da yenyina
Jesus. Everybody say, Yada, Yada, Right from 19
you know, wow. Now I say, yeah, so, yeah, no bank can say, wow, why and wow, and yeah, no bank can see. Yena banka sinu erade ena no pay ya sedani ayeye ni osori enkomo bia se wukuto oba de nyankopon to trobonso oba de nyina obi ama nyankopon anopay ye sori anopay ye yokese anopay ye dawase anopay ye mawdin so esanse wudin brudin nyina so na utumi so brutumi nyina so dihini ewo ye mfimfini ene dwumadie mu ene komaseman asanteman nyina Ghana man nyina ebibema mu nyina wiase fa ne nyina wudi hene insuran kan wo Jesus Christ dimti amen. That's a pacho mama adentra esanse enne eyeda enna mfie makoma adonunum ayena na Otumfuo Osei Tutu a Otosimienu Asantehene wura Erade man so si abanwa so esigedwa mfie donunum ni na okai so se ahifumpo akoma da nsem no dada nkode ope tie osese ye dia seda enyina ye kabom ne ye dia seda sonko ye de ma onyankopon ye hye ne monyam wode ne kɔ wode ne ba ɔhwɛ no so san firihia makoma kɔ donunum ofuru hyen na de wonam no so ye edoso nya Asantehene mu hanko akaga na man atrepo ekɔpo agya ye hyiam ha se ane ye mawura de so ne adanase de mesre se ba bia wo biara omodna na tena sikom eduru se ye sɔre a na wayere ho no apagya omu ye tena se so ano atena se enyina ya makoma ba ko so na ye de adaw nyankopon ase ewia ye gina nche aka se ye nkwa ye mawa emonyam nyina ye onyankopon dia e de Awurade ase insanti mi gina asofu panyimfo nananom ne doma ye hia nyina mo akwaba se waba na se kom ye wia ye nyina ye de aseda ahye onyankopon so emonyam amen. Janking ame a odi yankwa che yense achedi na odi ena na tumfo nso be che yen 25 years ni. This is indeed the doing of the Lord. Senye nyame ne wo ya fa na senye nyame ne wo fa nkenye ban janking ame so amatamfo anfo anya ha na mama amane se na techemada godwem na moje di emu afisane a this is indeed the doing of the Lord. Hallelujah. Amen. Tell of your goodness, every chapter of my story. Show how you led me, Lord. I'm the handwriting of mercy by the finger of the Lord. This is the finger of the Lord. Yeah. You've been right here beside me through the fire, through the rain. I didn't burn, I didn't drown, 'cause you were right by my side. I am a living testimony of the goodness of the Lord. This is the doing of the Lord. What shall I render? Indeed, what shall I render? What shall I render to you? What shall I render? Senye nyame na woyafa. Ay, enkenyo. Enye nyame no huye mopwa. Ay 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 ay. Enye nyame na woyafa. Enye nyame no ye yatum. Israel nyame ne huye mopwa. This is the doing of the Lord.
What shall I render? Indeed, what shall I render? Hey, what shall I render to you? What shall I render? Singing your mina wayafa. Hey, and can you Nensatian in Yuma? Hey, singing your mina wayafa. And yamino ye yatum. This is the doing of Miss Nyame Otumfuo One Yenechi no ye Nyame Otumfuo One Yenechi no ye Oni Yenechi no ye Nyame Otumfuo Oni Yenechi no ye Nyame Otumfuo Oni Yenechi Wamayena yense Yenyo nyame neni monyam ana ye Appiah no Wamayena yense Yenyo nyame neni monyam oh na ye Appiah na yeshi hey erin saja na ye wa ye erin saja hey Wamayena yense Yenyo nyame neni monyam oh na ye Appiah Wamayena yense Yenyo nyame neni monyam na ye Appiah say a shek na ye chin na say a kai kai enyama waya na ye beka ne say echo nyame echo nyame asante mai say ye shek na ye chin na ye kai kai enyama waya Nyaya bekane se echo nyame ya echo nyame echo nyam Jesus oyame chifuma mwa wendi ahimohine uji no se ayeyi Hinana wa ye yensa eye ura dinito adonona aye yensa era dinito nona enye o enye na eye ura dinito nona Wamaya ye no no so ao nyame oni ene say koyo konso jani mwa wamaya na se no no so nyame oni ene ao we frisa o nyame aye bio
every say onyame wayebio nyame wayebio onyame anien etinu ye onyame ayebio thank you God onyame every say onyame wayebi onyame wayebi onyame onien ejiniye onyame wayebi onyame wayebi. All right, guys. All right. His Majesty Otumfuo, our gracious Asantehene, I hereby read the first passage of the good Lord's book, for on behalf of our gracious Otumfuo. And I'm reading from St. James, copy of the Bible. Psalm 103, verses 1 to 9. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who giveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases, who redeemeth thy life from destruction, and who crowneth thee with loving kindness and tender mercies, who satisfieth thy mouth with good things, so that thy youth is renewed like the eagles. The Lord executeth righteousness and judgment for all that are oppressed. He made known his ways unto Moses, his acts unto the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger, and plenteous in mercy. He will not always chide, neither will he keep his anger forever. And may the good Lord bless the first reading. Thank you. The congregation will be kind. All hail the power of Jesus' name. But I am sorry. Titire efre chirichiri ne benche aba ene dey ya chia mu nyina ewa ye na Awurade Yesu Kristo dey mo amen. Me fa sa kwanya yiso ne ma ye wura trinkwa wonde da ponda emfia di onunu minie Fia pe maham kron edi okronkron
Usome na ida etoso aduonu nsia na afro abemia ka obi a ka sadai ebi o ade foforo a obeye nanso wakai obo ade de nam no so ma afro sa abemia wa mfa bibia nhye ho se na ase esom emfia aduonu no nadom ne bambo ne shira na kwankyere ne nyansa ne nepa ahodo a ode amawo wafre Asantehene Ghana man wiase nyina se emra meka ho ne emfa na ase ematwere abon nyame a waya de fefe ene ade kese a etise na de kan se ye nyame enkan ma Osei nhyira bebre a wanim onkan ma Osei asubedwe bebre a wanim se wakai no na wa ma owure emfi de oyema wo emfi a aba besenkro ye de ne efra Otumfuo dem sane manfo sane ma se Ghana man se wiase baabi biara a na hinie atre akwakoduro na yatedenka ewo ho begidi se nedey wo munyina e manitri nkwa na ye manitri nkwa na nyame de waye nti e na ama ye nyina abem ti de kan se Ewrade a opagya wo no ma wo so besi sa abenwa iso no ono ankasa enkoswara enye wo nyankopon onye wa bankese ono onye wo kandifo na ono ara ommo ochidom wo mra aka ewe anim so botaya me pesa me gina so ewo nyom oha ene miensa enchichemu mienu no mekra shira Ewrade na ma wure mfi ne ne ye pa mekra shira Ewrade na ma wure mfi ne ne ye pa eye na sejom eye ayeye nyom eye nkamfo nyom ena ohin David ede menyame ewo de waye amano free ne mofrase debre sibra obetina Israel akonwa so ade kwa ne sede wasi ahwe no so na wabọ no ho ban ne nyoma a woto ne mpaya a wobo enyina no okasa akire no ho okasa akire no ho enti ofre ne kra sa mekra kra a mankwa kra a maye tumekeka ya ho ne ye ade nyinara kra eno eni honoma ne yanti ase eno ena ohi David efre no se tie na tie de Ewrade aye amame mamene onyina mbom na yenda otweri ampon Nyankopon ase abusiafo nasi enya ade a emre nasi enya mre ewanemam ewaniyem se obetu hu anamon ubetu mi adwe ho ubetu mi asusu nanso eduru ne ya na ayeden enti nipa su eba befrem ewa ha nipa adwene eba befrem ewa ha nipa ne ye eba befrem ewa ha. It is not easy to give thanks
because our nature is such that we are complaining people. We are always complaining. We are not content with what we have and what we have received from the Almighty or from our superiors or even from our juniors, because we think that they don't deserve it, and what they have given we don't value, we don't cherish it. And so what's the need? What's the point? Say me ko na makwa dase me say na se enyamre se odebema eno nti ne ye wo a ye frɛ won boniayefo boniaye ene se wa ya ade ama no na nani nso na won tu hu anamo na benfo ye ka se ye mu bebre no ya ne ye de ye ho atoto sabe akoko eso odidi me a na nanu atwitwiri fam boniaye sa na ote ohu se de eba no so ne de anensa aka no emfri ono ankasa na obi na ama no aba no sa enne da hia ya hia wa ha opem so me ya tie ase se adom bi aba se nhyira bi aba se yiedie bi aba se mpuntuo bi aba se nahenie atumi atim aba abesisa adon ne brea na mfiri ono ankasa na embom ofri onyame a wahwa no sofre ne mofra se aba abedru sabre de empesa oti ase bi o ne se to me ewo enasim. There is power in thanksgiving. There is power in thanksgiving. Power that comes out of thanksgiving is that we acknowledge who we are and we come to realize that yes, all that we have and all that we are not from ourselves, but it is coming from a source. It is all accomplishments that come our way are from a source. To me, a war as them and they say, who will sing to whom who will nipa we now who say ye diebi, say inshirabi, say bimbuobi, say kankobi, say kunimidiebi, abba ne ye kamfoa. Who say, and ya wo. Enyewa nemo onu a oye obade na wade niam nyina hye nsa no ono ne nsem ene free aba enti na dai Otumfuo bia ati ase se Asantehene Ghana man ya meka ne ho emfia di odunu se ya kamfo se ya hira se ya niaje ne yada so tenkwam na ya kase Asantehene di ye Ghana di ye wiase di ye a na enye ono a na emom ye nyame eno nti no afre abatwere ampo nyame anim se ye meka no ho na ye nyina ye mom na ye nyi Nyankopon aye enti so already ohin David eka wa had me ya na ohwe na setina ohwe na brabo ohwe na hinie ohwe ne nkunimidie ohwe impuntu a aba ewo Israel nese ye kamfo no nese ye yi na ye nese ye hira no na manfo etwahia no ho no mu nyina de ayeye omu nyina de nsembo manu a onu ankasa aka kire se ha mekra tie na tie ye nyina ba enye ye ne yaye na emom eye Awurade ene waye eye Awurade na domoa adom no ene sei anke yense anke yemfata yense na anke yemfata
sɛ saa ne pɛ nyinaa wɔ hwie edi gu yɛn so saa nsɛmbɔ nyinaa ɛkɔ ɛde ma yɛn saa nkamfo nyinaa ɛkɔ na ɛde ma yɛn na kai ho sɛ ɛyɛ obi ɛna ama na ba ne saa obi no ɔno na ɛsɛ sɛ yɛ kamfo no ɔno na ɛsɛ sɛ yɛ hyira ne den ɔno na ɛsɛ sɛ yɛ ma no soɔ ɔno na ɛsɛ sɛ yɛde ne nyinaa ma no deɛ ɛkan ansana enti saa na David ɛka ɛwɔ ha nkyekyɛmu edi kan no sɛ na mimu adeɛ nyinaa bra wo fra ne kra mpo no ɔsan so ka sɛ mimu adeɛ nyinaa ne bi biara ɔwɔ ɛna ɔde ba sɛ wɔn nyinara ɛnka ho na yonyi onyankopɔn ayɛ efiri sɛ ɔne wɔn adi ne yie saa nsɛm a David kaa yɛ na nyɛ nsɛm a yɛ ano fafaara ɛna ɔde kasa na nyɛ asɛm a yɛ nsɛmhunu bi ɛna ɔka. These words were not dry and stale when David sang them in praise of God for who he is and what he had done in his life and in the life of the people of Israel. These were words that could see David coming with his whole being and worshiping God for what he has done. They were full of life, words full of life, words full of energy. And today, Otumfuo calls you, he calls me, he calls all of us, all who have shared in his sterling leadership. Come, let us bless the Lord for what he has done in the life of all of us. David to Sajumi, no frinadia nyinam, and what ma enyom kesia eti so eyi onyankopɔn ayɛ. Onyame ese ayeyie. Onyame se nase, onyame se nkamfo, onyame ese ntontom. Enti nan se mo no obeyeti ase da. Na won so wenim no no anim ni yie. Won wa wone nante no ne nante yie no. Efiri apam dada mu pa apam foforo mu. Obi biara de nyame eye mano no. Omfa seda no eni. Omfa seda no eni. Nemom oko okeri ampo nyame anim no ko bana fode okoto na yeye okamfo didi no hye didi kronkron eni onyam. Eno nti David say mawure mfi mekra mawure mfi wọ́n wáyé boni ayé ya refifro wáyé refifro efrise onkai mpo de wáyé amano onkai anke bia mene wa mfia de onunom de aba besenkro de si saada no ki ankai mpo se da hwan mpo na ma ne ba saa opem so say enye ono na mom ahenie e ti se wa frusikadwa na yenyame enu nti yemra meka ho na yenyi ne din kronkron no aye se akenka se ma etoso mienu no yetie ya o se Erade bisai obisai se na enye nipa du ena mesa won yade enye nipa du na no omujira wa mo tia mo frɛ me no Amekas woman kwan woman for mon kwa kire asofo na enkro na aka no wo he. God deserves our thanksgiving and our gratitude. Here Jesus asks a pained question. Were not all healed? Where are the 9? Where are the 9? Na nase ono de onka ba akronfo no ho. Nemo obeye ono a obaye no bebutu osahin Kristo na ase no okase ayeye nkan na asenkan
and tontom count what the wire mammy, what the wire ma Santa Mine, what the wire ma Ghana mine, what the one name me so I a maso Janie ye dear nip Bambo and Inkunimidie Abba me man for so. Waba and a day. Aha! And what then I see any can be a man. We also see the promptness of gratitude which Jesus appreciated. The promptness of this Samaritan woman. She came, leaving all. Nanke so obe to me a court no ko brother nanko ye na nani. Go back to me a court no ko ni kroma ko ni fie. Nanso okaye say, first things first. First things first. Go back to the one, your benefactor. Go back to the one who has made this possible. Go back to the one who is bringing you back to society. The promptness of Otumfuo's gratitude. It's as we witness here today. On this very day, 25 years ago, he saw the hand of God. He saw the presence of God. He saw the power of God. Nebuchadnezzar, ye nyina me mahuna na me twe wadwere aba abegina asem ba ko peso enase na mpese me chemu mienu de di kan ye nyina beka Asantehene ho ne yadanas yade Otumfuo Nyankopon ase ewa ne nkwa ewa na hinie empuntunyuma enepa a ode abre yai a yansu yanya ho emfaso ama yedi yie enti for his life and for his sterling leadership, for the development that we have received from him. We thank God for his life. We thank God for his leadership. We thank God as the gifts of God that he has given to us, giving to humanity. If he said, "Na hinie no nya Asantehene kwa ekwa etre duru wi asemfa na enyinara baby biara wajira no wakasa yenyina ye di adanse se na hinie aya hinia aya krabohwe." And it is the doing of the Lord. Enti de di kan no na fe me ne wonso yada wanyame ase ama ne nkwa yada wanyame ase wo de waye ewe ya asetina ene ya abrabom de waye amaye ne de ono ankasa hu se nyame aya ama no eno ho na ase enene ye de ba tiawa abusiafo nanano masofo peyinfo asofo ko ye nyina bagi atomo se si edaso ye tinkwam se nana daso tinkwam obra na kukuru wiase nyina mu dendi aye wo hwe 1999 de babesi 2024 hwe niama akoso wo wiase hwe tichira a wo mukro hwe niama asisi wa amaman so hwe niama asisi wo nkronkro so hwe niama asisi e wa ahenie ahodo so wo wa obabeto wo bi medical wo mkodada ebi no mbo ye mbo wendin bio nanso so da so tiase a na ye rade na ye eno ne ye bom ne aka no ho ne aka se ya nyame asida nyina nyawodia enkamfo nyinara enyawodia ya rade waye amani fie amana busia amana hemfo amana hinie ene de akoso nyina eno si akase onyame yada wase wo achede esombo etese achede esombo etese. And for us we join Otumfuo to thank God for all of these mercies, for all of these goodness, for all of these faithfulness and the rich promises of God that we have experienced.
no ena meno yabaha tinana Otumfuo yade kawo de ho ne yakase twere ampo nyame aseda enka da amen na fei na hinie nso de abrame ne de abrewo mentumi nyina ha na menka winim niema pa afri mu aba ye ka asomdwe a asomdwe. He is a beacon and a symbol of peace for our nation, for our people, for our communities, for the world. A symbol. Some we see, others behind closed doors. Ama asumje abam amame ama wonso. Bebia na entokwawo basabasawo en niema enkoye ewo Otumfuo tu ni na simu a Otumfuo ba betina mu a na ya asumje Awurade waye bi amaye dodo achede ade amaye a oya asumje wura say oh. That is why we have every cause to say, thank you, O God, for the gift of Nana as a beacon of peace. Ya ba ngumesia. Dia wa ye ewo ngumesia. Nana ba akwa ngumesia eda na koma so. And now ye nyina ye nim say cocoa economy, gold economy, whatever, coffee economy, ni nyina etwem. Now we have knowledge economies. Knowledge economies. Say no ama ye better swara ye nkwa na se me manfo ene Ghana fo enko swara ntina nkwa so mu me so mesiem. So his foundation standing for the girl, standing for the boy child, standing for institutions. Na komada mu mesiem so. Won ma won scholarship a won makosua de e won de ba aba beboa oman no ya Asantehene ko ye de ba beboa oman no. That is the king. He is the king that we have received from God, and we can say, oh God, thank you for his life, thank you for his leadership, thank you, oh God, thank you, oh God. Ye ba pomudia Yaba niema wahwema ni asisi so ewa no kwan so ema yedie onyenye yimu onka se we ya mema dabi demo ema nso yedie ohese ebekoso jojo. He is one king who has made the chieftaincy institution a well-dignified, respected institution in Ghana. No question, no. Now we are changing our narratives about chieftaincy. Say you want say, nanka we here ne opemso na hinie opemso ni banudie ni leadership ni just say dia wadi abamu no kura nana ya da se wa ma hinie kura ye fe ayede abroso nana menyo bi dia ka mekwa akope bi adisisi a wa ma na ye fe wa ma na just say the dignity you have brought into the institution. Ya baba person support mo wa ha, they can testify to this. So dia wa ye ama the institution of chieftaincy in Ghana. And I know it is also spreading to Africa and the world. Womo kra no ma ba be nanka wo to me and na onka say ohin Solomon nie but sem share radio ni oyam dia radio aye ye baya manyo semu a na dia wa ye ewa ya manyo semu bi wo bia wo ba betira so wo ma Manhyia ha mana nane nkasa ye na nantu no fo na nankyere ne dia sese wo yo. All of these and many
many more that cannot be mentioned here because of time, and for which you all know and testify to it. This we say, to God alone be honor, glory, and power for this gift of Nana. Amen. Sarah and Eka said, Nana, set Sadia, ye boom, near no aye, unyame aye. Nyamia, wakaino. Nyamia, wamaye yina, bat no way ye naturally and say, Nyamena manabanasa. His mercies, His presence, His power has brought you this far. Our prayer is only one, that you will be prospered, that you will be directed, that you will be led, that you have the dreams, that you receive the blessings from Him and from Him alone. May His peace be upon you. Nadia waya. Young mama, ne chaso, ne broso, ne yaduchem. Se waje our values and our culture esiwo. Our values and our culture. Now what my young say, ahini nya anoa se ye ba betina akomya so ne ye ton sase die. Ye betina akomya so ne ye popo ye ni a kire nkofo. Ye betina akomya so ne ye ba be ye de ensese ye yo. One my young say, ahinia goes with development. And no hunting, yeah, manfo yina ebo. The aka say, onyame asidan count. Eti ye no bo maka say, mekra shire rade. Ne ma wo wire mfi de rade. Na doye bebreba wada na di e wo so. Na doye enye bebre. Emfi adi onuma we ye ni ma eba. Enfia bi oso no me we ye ni ma eba ebe ka we hu ma ye oha. Enfia bebre we ni ma nana wo be kira ba enwa isei. Asumidwe eni akire. Enhira eni akire. Prom ye eni akire. Efri se wakai wo bofo. Wakai nyame a ode oba betina so. Onhira onhwa so. No onhira Asantehene, onhira Ghana man, onhira wiase nyina. Mekra ma remfi the Rade Ayama. Amen. Indeed, you are the pillar of peace.
Baby Biara Oko, Nasabria, 25 years, ya crochet, at the good pen drive. So, into Sabia, who is saving them one. Yet, Tom Eddie are supported. Jumedia and Yanko Pondia, Shayan and Ansa, Confwan Noche Teaching Hospital. And when it is a Utopia, what they are supporting, some project from the daughters of Loyal Jesus, and your pen drive video was so, and our audio was so. God bless you so much. It's offering time. Offering time. Sarah, the Kaya win go. Sarah, the Kaya win quality. Sarah, the Kaya win quality. I hear money Kaya win quality. It's Roshi. Sarah, the Kaya win quality. Sarah, the Kaya win quality. I hear money Kaya win quality. It's Roshi. Warrior, see more.
Ashanti Regional Chairman, Ghana Pentecostal and Charismatic Council. Praise the Lord. Pacho, any demo, the best sorry, a giant naso, Brian the Bompaye, is answer, and don't say, I and there, and obey. Any demo, Pacho said, what now, Naswa, the best say, your day, Radiasi. Emma Otumfuo Osei Tutu a otoso mienu ono nti na yehiem e wa ha se ye ka no ya de Awurade ase se Awurade ni si ahunya kese isu 25 years ni wa to ne nsa frɛ ye nyina se ye me wano no fasida ese ema Awurade ye di kan ye de Awurade ase e de ama ne nkwa Several didn't a chair, a year Asantehene, Ghana, Manhyia, Nara, Patrol, Appiah, the Radiaswa, Chedia, Tisea, or the Amayi, a Chedia Sumbo, a Billy Babia, Yende Radiasi, as there said, as there a fatter, Patrol, be another Appiah, and Untina or two in Safway Yang, Mestres of the Bill and Mouse, what can be a chair Radi, the Radiasi, Edeman Abrabo, the Radiasi. 1 year on number so I yet no push every year as they say in the Meradi. Yene Radias and so many Bushia, I am from Nara, Asantehene Nara, to make the Abaso, the Radiasi. Ever Jesus Christ Dino. Amen. Almighty God, the creator of the heaven and earth, the giver of life, you who set up kings and remove kings. The Bible says that unto you shall all flesh come, because you are he who hears prayer. In Malachi chapter 2, you said to the priest, if you will not hear, and if you will not take it to heart, to give glory to my name, I will send a curse upon you, and I will curse your blessings. Yes, I've cursed them already, because you do not take it to heart. This morning, we have taken it to heart to join His Royal Majesty, Otumfuo Osei Tutu II, to return all the glory to you. 25 years of instrument. Lord, it has been by your grace, it has been by your mercy. We join him to say thank you for everything you have done over the 25 years that he's been on the stool. We thank you for your protection over his life, your protection over his family. We thank you for your protection over his chiefs. We thank you for your protection over the whole Asantehene and Ghana at large. We thank you even for the wisdom you have given to him and all the things you have done through him and accomplished through him. We celebrate your faithfulness and your goodness. We pray, oh God, even as we thank you, we commit him into your hands, that you do more. The next 25 years, may we see more, may we hear more. In the name of Jesus Christ, we thank you even for the peace you have bestowed upon this nation and Asantehene in particular. Thank you, oh God, for what you are doing and what you continue to do. We bless you and praise you, because there's no king like you. You are the King of Kings, the Lord of Lords. In Jesus' name we are praying. Let everyone shout a big amen. And none of pay a say Radiano pay Biara Yanino, free name passo. Ne humi gunumu. Ye yari dom nina free numu, no nina ne naso, amen. Shawuba, yes. And a pay Bia Sranemo.
na siesie no Awurade bue nani no hunu sunsun mu nyum enoma Awurade bue na sum no onte wo ni se wo ne ne kasa Ọma ne nsa so amasumdue mra Obue na no ama utumi ni akiri Osori njina matamfo nyina nskata Na tumi nyina mre won ho asemfemma no Awurade ma obayi nhyiren Baby obegyina bia mo nhyiren mfen hyewani mo nyam Mede ne fie hyewo nsa ne yire ya wode o Lady Julia Awurade Monye oyire pa emfa mu Otumfuo wontu no fopa emra na nia ne wira ho no mo ba yi nkyekere ne wire won kasem a edemfa nkyere no mede ne manyina nso hyewo nsa Awurade bue nkwada ya dream wontumi nsua nwoma mana nabusia enye sronko emfa nhyew de animonyam fa wujani ya fasio twa wo ho hia na ma wo mayi nhyiren Yehowa nhyira wo nana Yehowa ntena nimpa no wo so onhyira wo nsa no adwuma de ode wo nsa besom biara omane nya sade omane nya nhyira da bia na animonyam no nware wo da bia hyiren Onyame eja nyame oba nyame sonson kronkron dim amen Bronika said, to God be the glory. So, means the diamond come for no. Otumfuo se won sidan no nkamfo Yehowa. So, and asie ni ayeye ni ede be mawura. Otumfuo se asie ayeye ene de Nyankopon. So, mfi aduonum ni na daroma na ma me betena ha. Mfi aduonum ni Nyankopon no na daroma na ma Otumfuo betena ase. Enye ma ho ofe nya me nyansa. Otumfuo se enye na ho ofe o enye nyansa. So, ono anepe ena nam so ma sikadwa de me baaye. So, ono anepe ena nam so e ma sikadwa e de Otumfuo baaye. So, where se membra me hwe Asantehene so. So omra no me hwe Asantehene so. Ebo me she bo se me de nokre ne me sei na beye. So ba no o she bo so de nokre ene me sei ene bu Asantehene. So, mfi aduonum ni saa ne ya to so abepim ne. Mfi aduonum ni me sei ene nokre die no enora ene ya to so abedu saa mri. So, na we nyina yetimi aye enam na dum ntra. So we nyina yetimi aye enam na dum ntra. So, na sofopon amatia me papa kwasi sapon Bishop Archbishop for nyina Anglican be biara mu nyina mo ka ho na modern pipe ata machi ama beta. So Otumfuo se asofopon ono ani papa Archbishop kwasi sapon asofo akutu dam nyina mo wase mu nyina mo ka ho bi mo mpa ye bo ene wo ba bedu san pepe. Archbishop Yinkasafo Archbishop Yinkasafo Kwaku Asante
Bishop Asante. Nuhu Abubakar. Yena Presbyterian for nyinara. Yena Presbyterian nyinara. Presbyterian for crowd them ye nti was atwe me ko ho. Presbyterian nam se no kan ye bi nti was atwe ne ko ho. Mo nyina mo ka ho na mo bompa ye. Mo nyina mo ka ho bi e na odu san pempens we. Bishop Agwesisapo na bo me su se Roman Catholic. Otumfuo se wo ka mo bi ate. Bishop Agwesisapo on the born su e Roman su mu. Na me ofafa me ko enward me ko Anglican. Na mo fa enfa no no ko Anglican. Ani nyina no nti no na mfia duonu no ma na fata se mu nyina mo ka ho no ma besem pa ebo ama ye nyina. Sara tie dia ne se mfia duonu no ni na fata se mu nyina mo ka ho bi ye be de nyame ase. Ye ntimi nye bibia enye nyame mfrim. Yere ni ho ebetina ye Nyankopon afrim. Ye me sermon ne se ni mo no wa. Yo sra ne se de ni mo no ewa. Echina asema ye nim. Echina asema ye nim. Musuo ni asan wo ye nim. Musuo ni asan a ede nim. Ebe nya mo mpa ebo sa. Ni nyinara mo mpa ebo asofo ye be nya. Se de mo si ayi amere no sa na me se mo beto aso. Se mo de kan ya ma no o sre se sa na mo nto aso na mo nyema no. Obri konfo Archbishop Anoche. Obri konfo Archbishop Anoche. Sa na so beto aso. Sa na so beto aso. Ya Archbishop Ben Smith sa na beto aso. Archbishop Ben Smith sa na so beto aso. Oni Bishop Amwa Anglican sa na beto aso. Oni Bishop Amwa Anglican sa na beto aso. Banyi buafo da na oba e mesi wa be won san to aso am bompa ye. Buafo Methodist na na oba e won san beto aso no san me bompa ye. Sa na me semu. Otumfuo se sa no osre mu. Me na dan na Hamilton o wa broche na me ntu otu me ka ba me dan ase papa. Na dan na Hamilton o ma no ne nti yewura nti no di me ka ba oba bu adme. Me am my daughters of glory Jesus me da wo ma se papa. Ono ane my daughters of glory Jesus wo do ma se papa. Professor engineer a wono so beto ma me abna ajewa obri ebo a me dan ase papa. Professor engineer on so beto juma na abna Obre abu ajewa obre abu a onso de na se papa. Achame wo se de tie ne se me ba ye mitiye me ofa asefo nyinara yaka bom me nanan mu nyina aka bom ye nyina ta machi a me de so. Tumfo so ba ye mitiye ne ofa asefo ne nanan mu nyina o maka bom o mta na chi e na odi ade ne. Me ba betu mi nua ma nom. Onso betu ni nua ma nom. Ajocha kwadu Abransa Bokuya go nyina ejame ho aka Abransa nko na amesa so ejame ho so wasi ni nua ma nyina eja no aka beje nko biti ye mbeto mpanyimfo Abransa de wodate ase so ni ti ye beto mpanyimfo Abransa de woda hote ase na kwadu ani ajocha Bokuya ni amesa no mu nyina futuo ni ede mame amesa wa Jocha omo nyina omo kabom no mutunfo afutuo no de man. Ti ye ma me nya afutuo firi omo ho. Ti ye e ma ni nya afutuo efiri omo ho. E de me hu ye ne se me ka cha de hye ni nyina se me ba ma wo mu nyina ma fa bia. So ni man se o ka cha de hye ni nyina se ba oba ye no ma fa bia oba ma omu nyinara. Na mi che ye se nkola ni nyina so aka ho abom a bibia ye bom. Ni che ye se nkola ni nyina de hye ni nyina o ma ka etura bom a muta na chi a bibia ko kama. Eno so me de asida menyame so mo nto aso saa nye ba ko saa. So asida no de menyankopon so mo nto aso o menye ba ko o mo nta na chi na on fo santeman. Na se e ko ma me henkwa nyinara. Otumfuo ne henkwa onimu wa gro kura. Wo se wo na asida e ko ma ne henkwa. Omo e na ama Asantehene aye Asantehene. Henkwa o mo ne ma Asantehene eye Asantehene. Kuada na ye nam na e fom aye hye. Anu kuada na se brada on nam na fom aye hye. Omo na egu fom. Omo na egu fom. Maka chom da se wo se ye Sandals bi de be se yes da bi na ye de na begu fom. Maka chom da se o se ye Sandals bi no kure ni ye Sandals no kura so mo se da bi yempe ye de na begu fom. Adan ya wo mo se ye ntimi nhempabo ama me so me nhempabo. Wo ntimi nhempabo ne yeso ye nhempabo eno nti. Eche edo
a wo de ma me we e kire dokos kese pa soronko am de ma yewura ye nyina yi akoma m ne yeso ye nyina ra o ma yi akoma m e no moso ene ye dia bedru baby ene dia ba bedru baby a ye dru ya so fo po mesem ehenkwa nyina ra dudu nyina so mo bompa ya no mabobi ama wo mama so so fo po Otumfuo so osere mo se mo bompa ya munye o mu mfiri mu ne henkwa no mu nya no papa mo bompa yi mo so ba Asantehene mu dia ba Asantehene mu dia ma brempo ni mama hini nyinara na brempo ani na ma hini nyina ye nyina de do ata machi me die so mo nyinara e de do ata yewura achi e no di bu Asantehene so ni ehia ni e fa adwena ono mu hia ni e fa adwena me mo bia kire na adwena o ma kwan o mo biara e kire na adwena me mo bia kana adwena se de sitia so mo bia kana adwena se ro sitia ansa ne nyina de asiesie ama asomdwe aba ansa ne nyina de asiesie ama asomdwe aba emom nanan so nim se emom nanan o mu nim se so me de asem ma na ba bia de fa enye sa na tie dia so de asem no ma na se ba bia o de fa enye sa na tie dia ene ukukuru mi ba soro kra no kra na meka ene o ye ne dai no kra enwara eno beka so ene nyina aka ho na aboa ma asomdwe ne nkoso aba Asantehene Otumfuo si ni nyina aka ho bi na aboa ma asomdwe aba Asantehene mu ase ese ye nyina ase ye nkamom saa ne yenye ma bibia anye ye Otumfuo so bese se ye nyina nkamom ne enye ye so na asofopon ne meyire said you was sit do me water mechie so kwan bia so wo gya mechi pintin bepim na so Safupon Otumfuo se one ne yire so se gya na chi pintin every time pintin ebeka samri so mesrem pai bo amano mesrem pai bo amano on ha me on ha no onye nibre on pehwi Otumfuo se ne ho kene on pehwi ni wiase otie nyina se mahennie ni me ho beka ni wiase otie nyina ni mpai bo nyina ene se Otumfuo ahennie ebekoso so enti mesrem so ono mombo mpaye mano enti wo sremo emre biara mombo mpaye mano na ze wono water machi papa ifisi water na chi papa na hima de na Asantehene ma de so mo amunim se mpaye bo no ana mesrem ano so mwana munim se mpaye bo no ano osrama no ono so watiwe ni wiase nyina me nko ano obo mpaye mame so na hima tiwe ni wiase nyinara Otumfuo eno obo mpaye mano so me dana se na mesrem so ono so mama mpaye bo nko ho na ono so ntimi nya ahoden ta Otumfuo se odana se ono so osre mama mpaye bo nko onya ahoden no ntra se ontanachi so me mba ne me nanan mu nyinara Otumfuo ne mba ne nanan mu nyinara so mesimi da ye nyina ase odo mu nyinara ase so omu nyina ne achigira pa omu nyina achigira pa omu gina na chi ti ese mi ni bibia kan na de ye meka bibia se na ase ne adi manyam Otumfuo se ne de nya asem tintin bia onka bibia ni nyinara na ase a ode mo twe odia mbom nankopon so me da mu nyina ase papa Otumfuo so oda mu nyina ase Otumfuo da mo ase so Wonegu for me. Amen. Ninianom Asantehene wonia e won santimantemu wo manga no ata na kire efie duodunu mu ma wo nyina so nya nhira ye ne ne dai ye ba asida e ba yesumi ase hira ye nyina susuma fam enu honama fam nyamitufue wonia ta na kire eso ni mu susu honama fam ma wo nya nhira no mu nya nhira ko pim se wo be nya nhira pa amen nyamitufue kata yewura so na wo hye wuna se na de wote osoro ni huntabia no wotena twedi akodi wuna se nyametufue ye fa pem na wo nyina wo so na wo him de biarada tranimu Jesus owusorewura huhumu na se wutinimu a wo so sin ha de wo wiase dina nimi na donte jeje ne kwan dina chi dok no ankeji piepia no dini fani bonkumwe na ne nan apim obo na ma obofo aso no ewo ne sep nyametufue tre na hiemu te da wote Jabes wakwa ahiemu no
Senonyam, said there was a Mephibosheth, and Monyam no. Mana Godra, Udima, David, more white, Jata, and Panta, Susuma, Sabiakan Yami. Mana Hodia, Udima Samson, no the Philista also no, one in a Tafunina so, and Ma or self for Pianusia, Enina, and Fan on the Pierada. Yamitufo, Uma Wakua, Abraham, as it traces Yumus Rumo, and in Panuania, Ma one Casa with this year, Yura, of Yuso or Cedra Baby, Nasi and Tre, na Ensure Munyam, na the B, Usas and Munyam, Sanukusa. Appiah, Otumfuo, and therefore by 1 year son as a software, a season empire bay. I did for by saying 1 year and a Ghana for by saying, saying now Christ the demo, also ready more bra, Usa, Otumfuo, Osei baby, Nyamia, Uya Eja, any Oba, any so Concono Edemo. Enyeho asunje kamunyina Sama munyina mu akwa babio enefie ya eye oforiso bosome de toso aduonu ensia ena opemso Otumfuo sei to babio Asantehene asantema ewura ese nananom ene asofo mpanifo ahodo se ne wo momra mebomu ai na wone wo enye na sesum kase pa ewo Manhyia ahimfiem dwabrem empanyine se ejebo wa bedru esom nyina banawie ye na nese wani nese ukakire se wo hunu mfonyina hodo a wani etsifa koso na wohwe bie no enyasem kuma akra asoreto ahodo ene asofo mpanimfo abamu mpanimfo na nanom ahema na nanom ahimfo nyina ebo dompem eba ma ye ne ye Otumfuo sei to ababio esom ya na enye asem kuma enei yewura mana todwa se wono de opanyina eya asomdue sa Asanteman beka bom na ye nyina ya ye kroye na yetumi ede asoma Asante amasikadwa so ewa Asanteman mu eno anu hina enu nti ena nsantwefo yenso yebo mu bu yakatem se yeba na ye ne yewura ba bedi enne nso edwumadie no enti webra wo hunu se nipa dodo na afiri mu pie na ebi fa benkum ni nifa ne de esom na wie ye enie na yewura kan asem bi o kire se na hinkwa eni se bibroni si wo ye broni kasem ye ga ne se servant wo mo de na niku wo ho yie pa sanso wo mo na eboa ama Asanteman so afa ne tuma pefra odo obi bia ase obi ose na daje obi ose ne bre adwomtofo ahodo Daughters of Glorious Jesus ene afa adwomtofo nka ye bia ka hodan na Hamilton ene dodo no a wo mo ba nyina yewura se odo obi bia ase aha ene Nyansapo TV ye demo esie medidi asonaba Kofi Mensa Abrampa Appiah
ene gina camera na chi a odi dwuma ne nyina yɛda mo nyina mo ase ama mo hwɛ ene tia enya Adenti ni ebube ne brebe nsese ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam fam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de